Tumi omo Yesu ni mojaya. Tumi omo Yesu ni moja. Tumi omo emoja no ayemfe. Yetu funya kopodi wada baku Kristo Yesu di monenso abrefo fra. Ye nkwa bi no asadom ye no hu obobi enede Yesu. Oso ntraso mu amenya de ho. Ekawo yetiasia ekasa dunyam kanedini. Anomai Odiyifoɔ Agyemang Benjamin City Kumasi Adjuso Ekyɛn kurom ɛna me ne wɔhyi ka kyerɛ wo nua na wɔdɔfo na anomai on so onkoso amfa na fidie na nto Righteous TV ha na ontie nsɛm a Israel Nyankopɔn nam ne homɔborɔ so nam ne ba KRISTO so na ɔde asoma me awɔ ntoatoaso enipa nyinaa nkyɛn. Die twase nipa eyo na onyankwa. Yo nkwa yetimu ne ene ye wonkwa ye betena mu chi. Echina de America ho asemi ebi ka akotena mu dada. Me na wote yenti na America ho china de asem. Yenso de ebi china. Ye ne won na Israel tumfo Nyankopɔn ade yefo na me homɔborɔ so. No yi ni ho adi akyerɛ no asoma me nipa mankyɛn to aso emu. Because Israel Nyankopɔn na no hom so yi ni ho adi akyerɛ ne ba to asoma me a. Ɛyɛ nipa bi ɛden so mbɛte ase. Adentia mo ne sɛ nipa a ye wo so de bɛde ne Nyankopɔn akɔsoma obi. Ye wo sɛ obi kasɛm yi o kasem yi Odiyifoɔ de a yebete wase just Odiyifoɔ na jeze no de ya te wase sɛ wo ye Odiyifoɔ na aka so Nyankopɔn asoma ene de na ayɛ sɛ ebe de no Nyankopɔn ade na asomfo no watimi asoma wo saa ama na yi na de ba ko a me de Nyankopɔn te asefo ena no me Odiyifoɔ Mose odi ka asoma no nso akire no ebenya me Odiyifoɔ Elia na Elisa no ema ebenya me Odiyifoɔ Isaiah Yeremia no Ezekiel no ebenya me Odiyifoɔ Isaiah Daniel no na hum fo bebre ndi se odi kasoma me Odiyifoɔ Mose na etoato asoma osoma Odiyifoɔ toato aso a ekire se bo hye te se ni nyantwam fi so soro ne asase nyantwam. I want to us will be a dinner soon for Nyankopɔn. When you more now, any dear. I want to us will be a Israel Nyankopɔn in him or now, any dear. No, need only dear dear. No, someone on Quano coffee when you have any pamanching. Na ye nipama e no waso. On a mere swaka sacre on said ye neboshe. Any humo bro nido echi. Now one am 2 minutes so I just half. Now one am boss it all actually one. Onam boasetom afa na sene ne pechie e wona ba KRISTO mu jenumre me do Nyankopɔn tasefo na sibio na KRISTO Nazareth ne dinim koso na bo nu amane na onkoso no fa na fidie no ento ha na onti enkransem ne bi yentwa ye homra na yento aso. I'll put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I'll put you in front of my melody. You are all that matters.
all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Nshanka ize nyankopon din bio. Se wonam ne humobro so. Na eno aso na me ka se osoro ne asase nya ntwamu yi. Nipa bi ene ho ba wo na obetimi aka se Odiyifoɔ ntia. Ye organa hay no. Se de obi si hene ewo abusua mu a abusua ne edu obi asi hene wo mu no. Den pa se obi timaka se abusua we yemfa obi ansi hene wo mu biem. Ebeye tin ebetimi abase abusua we yemfa obi nsua mu biem dia ene ne ye nipa no a yede ni si hene no ebi a ne oyeye nipa ne yede ni si hene no ene ebetimi akase yemfa obi nsi hene biem na eno no enna form sa betimi esi just like that. Sana me kan se onyankopon tiasefo I want to so onyankopon nipa bi ntimentena I want to so banku asase so nyankopon so madifu bi abiem na Benjamin izetu fo nyankopon na ne bakru KRISTO so wadi a kire me ena wasoma me masenka ne bibia no eya janu modifu edi kai no ombo shemu na menam me hwede ni pade na ni hu me hwede ade nyankopon na me honhom so na wo yi ne dia kire no de nipa na me honhom so ena menhwe se nipa beji anase nipa nye se asase a edom ni nipa ne akra nyina ateso no ndi osoma ame no ono edi masen kante se de wo ya ye beto ye no masenka no enti se ni beto ye dabi enti masenka nye nipa nyina na beti ase nanso nsira na me na menka so se nipa nyina nti ase menka se nipa nyina nti ase o ade minim je na na osoma ame no hom so ba mensra do beyi masutire no minim no timesi me kasa ba ko ne se me ha me ho me de ne se ade me ye de osoma ame no adwuma do osoma ame no ade chiemu meye na dwuma enti Odiyifoɔ bi a mabie no Odiyifoɔ bi ante asore no saa kasa no efiri bonsam fuo ni ho a onipa bi entimi nyankwa wo awonto atoso bi mu se ze nyankopon tiasi awonto atoso ebe din se di betimi nyankwa
Ohwe ne ya ho. Enipa ya ade bi. Na we die enano tem osenkafo. Wose ade bia beba betuwe de me hwedin a ense we de bi maada. Ade bia sabre yo. Enipa emu na aba. Me hwedin a on se we di ase bi maada. Eno ne sei. Eno ne se. Enne ababa watime koda ho na ya papa ne nampa ne yetwa bi ato atwene se be ya mu be ye ketwa we ni die e bi abadani aba wakoda ho a na osine kopon de man no isa ono ye bi aka ho ebi aba edani ente wasem ye me kan ho me be kan asem na kirew ye ti ameka sese Odiyifoɔ bi a ma won to atoaso bi so a nipa bi antimi nya nkwada ene bibi ko so te se enipa enim otimi ka se manim na twintwam na wakona doctor paya fa nanim ngoma na no saa fafa na so achi saa na watwe nanim wedi enim na watwa bi ato atwene na wapama ma no sebe nanim besa ye abrante ana ababawa na nakomade aya abrewa ana nanim ya ababawa saa no a na nakoma ya abrewa na ne dwonku on ne dwonku ne powe so na no de ya abrewa na ne koko ni na fu nyina ya abrewa bet nanim de aye no abrante ana ababawa eno de ebi abadi yate bi pani yate na bakosem ne mpani nsimpan we nyina ya ade a abaw Odiyifoɔ no wansoma ya ma ebere ne mo se de mu yi ede mo kɔ atemu wo seyim anase onam so beje mo nkwa e kamo ne asofo nkwa ade a wo beso so asofo no do muni mo ane se mo ho aye fe ka kire wuni ase ne ho aye fe na nsen no nso aka kire no yene Odiyifoɔ soma ye no yene wo yi asotiri emi ehunu se ade wo ye nipa eje no ewiye osuni awreho ne brabo ewiye ya apinisie eni adu ye no somaye ya ka kire nipa Odiyifoɔ adwuma osoro ne asase nye ntwamu yi entwamu da sana se asori ba asase we so asori ni ye nipa dom asam ba no efi na no na nsane de ba no izo nyakopon na hu so mama wonam so wo hu se asori no wonam Odiyifoɔ saso ne de ba sofu bia nka ho eye de ne mutwa prosem se Odiyifoɔ nti asori Oma kama nkramofuo bi kura ka bi. Eyede. Ede atumi aba ne saa. Yaka nti obi a ho ye den Odiyifoɔ bi anti asori Odiyifoɔ bi anti asori. Hwane ma sofo bi permit e wa asase we so ndo timeti asori. Yebre so kwaso masa dan se apostle ne ti asori. Okay, Odiyifoɔ ne bre so na apostle fo ni ho no. E de na asori ne bae. Odiyifoɔ ne bre so no. Na as apostle fo ni ho. Ne ye Odiyifoɔ no.
eye den asore bae ana apostle for bae no de asore bae enti sa osomafo Peter okwa asore ohia mi wa Yesu asedan kanedini ena opai mu kase da bi wo dan kwansem ba bi aka na ne yetie no asore nim no se yewu sen konkunte ne hata yewu okachiri mi wa Yesu Kristo mi wa Yesu Kristo bae na asore wo ho okohia dam kokyerɛkyerɛ empempi enti sɛ enne kasa ne timi ba sɛ diifo ntia asɔre a ɛkyerɛ sɛ enne ma ne nyawura ɔna kasa ne nyawura de dia ɔna ɔkasa asɛm no ɔmo nyawura de dia endo ɔna me so mo hu sɛ ɔna madiifo no yɛnsa so ɛna ɔde asafo no si hɔ adentia adebɔne ba asɔre no asɔre no edwane kwahye bia manipa krawo enipa opese fuhie pare ne krada obefira asase so na so nyankopɔ fuhie eba no onyame to bi ba no na onyame fuhie be pare no saa ahyiaye mpɛ no saa ntomadan no ɛno mu ɛna ye nipa dwane kwahye bia okwa ano no adiyifo ne nsɛm ɔde amaye so ne akyerɛkyerɛ mu na motu mu anamo na sɛ dabɔne bi ba wɔnam na ho mo brosmo amu ne oyi mu afirim ntumwasie enti wɔnam yeso ɛde saanum ɛdan na siwo a ankɔde prepare akra wo Yesu tie de ma no ɛnyɛ na adan sɛ asobi ehun sɛ manko bia asɛm yɛ bonsam ɛna manko bia asɛm nyɛ nyame ba manko bia asɛm mpe nyame asɛm obi ankɛnte saa meti ye menko university da die ntina menko bi en ha me enye fese me be obi afese menko university ya me hu se mako university ama manko university ya me kura senior na se me nipa bi a mensem fata nye sa na chi obi anko university ya wote ase beta asore ne de nse bonsam na koduru se pra ko shema de ntia wa anko shem bi akɔ se wo ye bonsam ase onye nyame ba ase wo mpa urade asem ana ampopon agina no nti wode asore nam na diifo so bi si ho no adane ana afi abedane anansesem ne nkeka enso ma nipa kra nkeka edidas wonim ema nipa kra enso aba na ono nra na onam na huma broso ka kyerɛw se asɔre ya hyase no asase we so no onam na ko no rodifo Moses so de asɔre besi hɔ nokwasa asɔfo bi anka ho ene ma men sanka se mi to baka kyerɛ se ye ni ɔsomaye no danse ngomani ya danse ngomani entro sep o mai be ko de asem bi be ma ya ka e be kire nipa dwene adentia obi anko ne nti ase e o mi zo nya ko pop so o ma nipa nkwa e na o ye nipa dom so na se de nti ase ye ba ko ne be kire nipa nkwa no amani padodo nyina nti ase akeke ba ko se de be asafo nyina bitimi anya nkwa nya saa de nipa obi anko ne nti ase enye obi anko ne nti ase a ka osika frito a ka o de na anim se frito de ko twuma ko no enye ne de adi nko biri wa nko be na wa ye o de anan ko ba beto afa obi esika frito anko benya ka o sa na chi na nko be hu abefa na de eye de na na ho obi anko ne na dwene uduru wa da wanya de adimanya no amaso no de ko obi anko ne nti ase nti omamra no ye de ye adanse ye ngoma saa no de ama ne aka ho asempa ye ka de ode ama na ye biem ne ye de adanse kire nipa
ne nipa nyina hu sɛdeɛ Onyankopɔn a ɔhwɛ no wositie wɔne wotie no wɔne ahu sɛne Onyankopɔn site be Exodus be 40 hɔ na hyɛ asɛm a me verse 10 ma wonya acho Exodus nwoma no eti aduanan nchichemu ayi edu eti osi tenabea edu no se na sira ohye aforebuchia no ɔse na sie aforebuchia no ne ɛho nneɛma nyinaa ngo acho ɔse na sira ohye aforebo ne ɛho nneɛma nyinaa ngo eti Onyankopɔn ate asefo ade nyina nsumfo Israel ɔma na kɔ Moses si ɛhyɛ ntomadan no acho ɛna ɔma ne si aforebuchia wo bia ɔma ne bɛbɔ afɔde ade ama ne din ɔma na kɔ Moses si ɛna wɔse ɔnsra nneɛma na wayɛ no ɔnsra ne nyinaa ho hyia ahyɛ ntomadan no ɔnsra ne aforebuchia ne nyinaa ho de ɛwo ade nti Pɔpɔ ka kyerɛ na kɔ Odiyifoɔ mo sɛ ɔnsra aforebuchia ahyɛ ntomadan ne aforebuchia nyinaa ho no ɔnam no so no de saa fapem no asi hɔ sɔfo satam na Aaron ɔwɔyi ɔsɔfo panyin Aaron ɔwɔyi nti wobɛkɔ Church of Christ no na bfoɔ no ni abrɛ teatea mu sɛ ɛna Bible kwan so no Odiyifoɔ nte asɔre Bible kwan so sɔfo bɛ ne te asɔre Bible kwan so wane ka kyerɛ sɛ sɔfo te asɔre de Onyankopɔn ka kyerɛ me Odiyifoɔ sɛ sra ahyɛ ntomadan no ɛne aforebuchia no sra ho wo kan kɔ ɔse na yɛ no kronkron ɔse saa aforebuchia na wɔ ahyɛ ntomadan no mu no ɔsra ho wo a o Mose me na mo so ma ade na yɛ kronkron ɔn sɛ Nyankopɔn ɛna yɛ kronkron but wɔnam na koa Odiyifoɔ Mose so ma ade na bɛyɛ kronkron ade nti na ɔmonam na koa Odiyifoɔ Mose so ma ade na bɛyɛ kronkron ade biara Israel Nyankopɔn pɛ so wɔyɛ no me se ɔde nam ne nkoa Odiyifoɔ yɛ so ade na asafo ade pɛ sɛ yɛ kronkron ɛso ɔka kyerɛ na koa Odiyifoɔ Mose sɛ wɔna sra ne ho ne ho nte na nyɛ kronkron ɔsɛ Awurade Nyankopɔn nyɛ biribi agye wonam nkoa Odiyifoɔ so wɔyi na gyina ade ɔpɛ sɛ wɔyɛ no wɔyi na di akyerɛ ne nkoa Odiyifoɔ nti wotie asɛm a wɔkanya ade nyina asomfo Nyankopɔn pɛ sɛ aforebuchia ne yɛ kronkron nanso ɔka kyerɛ na koa Odiyifoɔ Mose mi wura ne sɛ ɔnna mfa wo nsra ho ansa na yɛ kronkron asafo ade ka kyerɛ na koa Odiyifoɔ Mose sɛ sra ho na nyɛ kronkron saa Onyankopɔn wɔtumi ade nyinaa yɛ ade no wɔka sɛ Mose ma yɛ ade ne kronkron wo sɛ woyɛ biribi do Onyankopɔn pɛ so wɔyɛ no ɔnam ne nkoa Odiyifoɔ nam yɛ nsa so me se Odiyifoɔ ne nyɛ ba afɔde bɛ huma Odiyifoɔ ho asɛm ɛnyɛ me de akwankyerɛ egu fam ama Odiyifoɔ no ho asɛm o ɛnyɛ Awurade ama maka de yɛbɛtɔ so samina enku ɔyere powder ɛyɛ fɛ sɛ Yesu mogya ne ho amane da binya no ho asɛm o yɛne ɔsomaeɛ no me se ɔnam ne honhom so na nsa so ɛne wɔyɛ adwuma ɛna no Onyankopɔn ne Odiyifoɔ Mose poma kura no ɔse yɛ ne kura wo nsɛm ɔsɛ poma ɔsɛ foto ne dane wɔ poma no ɔde maa no ɔnam so yɛ nsɛnkyerɛnne na koa Odiyifoɔ Yesu ama ne poma na koa Odiyifoɔ Isaiah ama ne poma enti asafo Awurade nkrɔfoɔ a wɔsoma wɔ no ɔnam ne ho mmɔborɔ so adeɛ biara a ɔde ma yɛ no maka sɛ ɛyɛ kwa ɛyɛ kwa
It was see. Srahomo nanya konkron. Ose. Kako. Na ya afɔrebɔkyia no konkron. Na ye na konkron. Na afɔrebɔkyia no nya akonkron mu ade konkron. What it was see. Moses. Mena monsa so ma afɔrebɔkyia no. Aye akonkron mu ade konkron. Ye ni osoma ye no. Onam ye soma na konkron ye dead. Akonkron ye ne sei. Senya onyankopɔn pese nipa etena sede ma no. Enye nie opese oye na onyame pe. Adinfo no onam ye nsa so ye sa adwuma. To kache na ko defo mo se. Wo sra afɔrebɔkye wo wi a. Ma ne nye akonkron mu nie ade kronkron. E ma me awurade. Onyankopɔn pese ade ne ye kronkron, o ye kronkron onyankopɔn. Nanso na me wodinfo mo se nsa so. Saa ne ma we nyina no wo ye na sɔre nim. Sofu bia nka ho. Onso wo kan Mose odinfo no kwa wo ka de ye de e kire no. Eni odinfo bia onam ono ankasa na tenka yensusie na kono ne nanigye ne nanibre eye nyankopɔn ma no de wo ye da ya entwamu da. Onyankopɔn asamse bre ne kwa wie ya adifo atorofo beba ombe sɔre Yesu Kristo enu masɛmni untimi enkwati o esa na aso di Yesu didi ana akwa de ewura no obi torofo edi eni adifo atorofo chi kekansem bia eni ewurade mu e ma china wa ankasa kwa okasa no nkohu na mane osofo emre bisa amsa asofo no nkanfo asofo mi wura fidi pakro wo mu kabrofo no ba ku bi wase difo bi eni ho wa kire nye sika wie to kondama difo no na wo nkire na wo kire no efiri yansa na wo se ka bi difo ejeje na wo kire na wo so wo panyine no ehine fa de firi yansa na wo se ka san kire ni bi Yura Philip akro. Me pese me bo bidi na ma come school tu. Yura Philip akro. Ayi wa anka mo test ma me nanka me Philip akro. To si ye na konkron ye ma konkron ye. Ko ose. Nasira kuduo no. Nasira kuduo no. Ne ntase ye no nwo. Ade no ade efense ade no mo de sika na ebe ade no mo de guso ade no mo de ba afode no e de tare yase o se ni nyina fa ngo ye de sra fa ngo sra ho na ye no kronkron na fa Aaron o wiye no ti hawo wo se afa na de Onyankopɔn ache na ko odinfo mo se wonye asore ne ne ehye ntoma da nyina nwie no o wiye afa na obeka Aaron ho asem ti Aaron obebe mo no Onyankopɔn nam na ko odinfo mo se wasi asore na wie osofo nka ho wanam na ko odinfo mo se so wasi asore na wie o ento ye bibia wi a so wonya ne ma nyina akonkron no ene wo se na fa Aaron afei Moses tuura was afei fa Aaron ne no ma no ene Aaron ma bra ahye ntoma da no wow na fa wo bra sorry ye wa ye hu adwuma dada no fo mo bra sorry ni mo was fo mo bra asori nim asori ma odi esi wo no afi na ko fa Aaron ne ma fo mo bra mu was fa Aaron ne ma fa wo bra ahye ntoma dan nim ko osina fa nsuo dware wo ne fa nsuo afi fa dware Aaron ko fa dware wo ne ma no edum yensa no osina fa ntade konkron ne fa ntade konkron she Aaron ne sra no ngo na afi Aaron Moses midifo no sra Aaron ngo ye no konkron ne ye afi ndi Moses no nam ne so be ye Aaron konkron
Odiyifoɔ ne sa so ɛno ɔnam bɛyɛ ɛrɔ ɛde deɛ wɔkyerɛkyerɛ wadeɛ Odiyifoɔ ne nsa so ɛno ɔnam bɛyɛ ɛrɛ kronkron adentia adiyifoɔ no se nasɛm ba yɛ ho ɛma yɛ ho te di maka kyerɛ sɛ Abraham mebɔ no me kyɛm 3,000 sɔfo bi ti mmom baako I tell you me ka hyɛ Kristo so ma me anuam amen me niwe ne me suban me kyɛm 4,000 sɔfo bi ti mmom baako e kan sɛ ya won ti ase aje sada ebi wu odo pa sumia fidie nyinara oba me Odiyifoɔ Agyemang me de osoma me no ọwa mitumi ni ọma nyina ayo osoma me nti utie masenka kora yeso hunu ba bia me firi ba okenka Bible sua Bible me nsema me kan uhuru kan ontime nka se boni ti muntu yem be hyehyew na ahwekena nsmoni a obedi a ontime nka me kyena na me de te hane no me kyena na me de te hane no suma fidie bia me se obodo suma me sonti unya me da asase yesu mani mmerehwe me mpehwe se me fa kwan bi so ana bibi da bi agese de Onyankopon na me ho kroso no kreso no de hye me nsa eno ana mani so ade bi nam kwoti kwa so bia me hia me mpe ade bi Onyankopon nyintum menyintum ade bi amiru Yesu Kristo onyintum menyintum ndi makwan na menu ye no eto wase fa Aaron fa nsuo dware no dwira no ho one ne ma no ne fa ho sra na afei Aaron wo mako Odiyifoɔ Mose o ti ne ho no waye no kronkron kan menti Osina sira no ho ye no kronkron. Na sira e wo na ye no kronkron. Na onni mi so sofo. Eti e wo ba bedi sofo no. Evre eva. Atwefro Odiyifoɔ Mose. Eti asofo kra no. Mo bena kra ba. Aye se na Odiyifoɔ ye nsa so. Kwase. Wonim de Onyankopɔn ne nko Odiyifoɔ wonim de waye. Mese nye de nkofo na mo hu mu no. Hwe. Mese adane reba ahini anim no. Baby amiru Odiyifoɔ Elia che no pani behwe se Odiyifoɔ Agyemang ti ho bi baby amiru Odiyifoɔ Isaiah tie no hwemi no suame hweti mi ye chiri kwai ne behwe se meti sa bia ho bi enti osofo ma aba kosemu Onyankopɔn di ka ma ne se onye sofo Onyankopɔn na mi Odiyifoɔ Mose nsa so asa na wo sra na te ne hwan ne konkron so medi sofo wo se sofo nti asore Odiyifoɔ bi ani ho na bi Odiyifoɔ no na me nsa so na amamo asofo aye konkron Odiyifoɔ ne wa wo ne ye we wa ma kwa se medi sofo ti wo firi wa dwunim ko di sofo no de awie o nkeka ne wo nso a ekeka kire die onso de ngoma sie ne Odiyifoɔ no betew de wo kana se mi a wasoma me na me honhom so de wo kan ina no bibu ni wira bibu ni bola adentie hu se wona me ngoma sua so adwuma wa anya adwuma ho de ne wo Ghana nti na de di sofo ade keka sa wa anya adwuma anya tew akom tew sofo brother akom tew Osum ya katua nti ene saa no Osum ya katua obedi akosi da bia dada okra eti Odiyifoɔ Mose ena Israel Nyankopɔn onam suma sofo odi kan wo Israel nsemu obedi sofo enti asofo omo hye Odiyifoɔ ase Kwase Ebre bi sepaka ni bi o makuro ho no wode me hu ahi betena radio so e o kyemo ye wo Odiyifoɔ asomete wo sefo ma sofo na asofo no ne ya we kura kire wo sei
nso mu nyina adwene wo fom omunim de omu ye nyame dwuma na abafo obi jai toda no kwa menka na minyai nyame dwuma na abafo nyame dwuma bafo to be for babro se maka se mokwa ne no asempa kanfo no kwa no fense o fa babro kenka sa yeso se paka ni ja se paka na se o fa babro kenka o nya se fo ya babro kenka ni babro kenka ni su ni adwuma bi aya de eye eto de mi huwa ni brew anu bi no keka ya na no bi ko yi kana afena ni su bi na wo ni e wonye no wo ni paro ni 3 cc aya sa no ma ya bo ne tire ne ho fa no so wu ko ba bi mu a be ready for ne ho fa no ho no se wa hweye bo nsam ebegu awe nya me wo mbam bo nsam ma mo be de ebegu ne ho fa no odi me ho yi keka nsam me ye bayifo honhomode ye adwuma no ade tse sa atamakoka sa abodwese Nyankopon so yu abodwese a obeto watwene na me si Yesu antwere na abodwese me so man kan sa ada na me hu se rofo o kan de me hu be yehi na wo ma enipa na me wa Yesu kwa hu ye nipa hi na me asofo no ma mi wa Yesu Kristo be so no asofo no ma Yesu ho gbon nipa na so ye nkurumdifo onyankwa wona su ho meti ya me so okopa na kuma wi odifo adwa Benjamin makura gidie no ya kam ye tse ne abotiri ada no temufu Nyankopon ode bebo me ne baku Yesu Kristo mu me se me chena na me te ya ne kasa wi ko ne ko bo ho mpae so do suma me ko be ma won tirase ye dia me chena na me te ya ne so hunu se chena wafa me ko a de me te ya ne no eno na me de ko chena do suma me no do kika ya yese do ye difo a so me to self ma so for na me sa kwa jimi nakwase de we ade onu wi ana ebe NOKWARE ana se are gambina eba no so no aka se difo me so me te ni self ma so fo o bodam ana woni so biriw wanu wi ana ensa apatesiabo hwe ahona adana muso akan bususem na ono anka se finadwem no kasa ena na nokopa ni da no nsem okan sa atam nya nsi nya na mfa kwa nakwase eya nibre osidi ho Nyankopon aheni ho asempa no omuka na nibre so se bakari no se makuro no osi saka ho na bi mamenti saka bi mu nyina ntie bi edunya nsa no osina fantade konkon no fantade konkon no eyedai sheeron kashase ayi no babi dare no edunya no osina fa eron ne fa eron ne ma no bra ehye ntomadana no sa ta na eron na mba bi o obetre de nti a o ka kire won eron se no ne fa eron ne ma no ebra ehye ntomadana no ebra ehye ntomadana no ne fa nsuo dware wo ne fa nsuo dwira wo ho koi edunya nsa osina fa ntade konkon no hye eron ne fa atade konkon no hye eron ne sira no ngo ye no konkon na woni mi sofo enti eron eni friends Odiyifoɔ Mose hwana ehye obi ase bacha eron hwana nam so obi be se obi bacha Odiyifoɔ Mose eni bre gegegegegege enem se do do community mi nkoso bio ya biura hwe Nyankopon wo de eni bre ni adwembone kana sem ono aboni mu ase de wato fom na da se mo soro tia mi na me na me de bokoboko amaduru ha no yes ma ha me ho na me ha me ho so kusi da bewu mo na mu nim de ntia mo te asase wi so
eti osofu bia ose odiyifoɔ ase nokwase ye ense asɔre no kwa no se diyifoɔ yankopɔ nyi diyifoɔ a enye de nipa ye ne na diyifoɔ meto samna bra me no tena se cancel no nya no bra me fo ne mamu fo ma nya se diyifoɔ sem no dabi adiyifoɔ de na sem ne somaye wo be hunu anwade ne nseche ne ye nka ho asem wo be hunu nkom se ye heda ye nka ho asem ye ka temu ni ayewa makato se Ghana ha efi se KRISTO soma ame free 2014 efi se memani free am hunu se we ye fro bi fo ni diyifoɔ metumi aka se diyifoɔ ne sofo pie no a waka de chiemu nsem ama abom asene me da opon se obi di sofo 70 years ni o obi ye diyifoɔ se me se omopon miemra records se diyifoɔ bi so o masase Ghana we mu a ade chiemu nsem ade e besi a ono do waka se Nyankopɔn se besi Ghana bi besi na ade kode na si dodo so odiyifoɔ adwa Benjamin ohun be na ade hu ade no ohun be yi kire o Uraum de loto no mucha. Akandi chiemu nsem sa akandi chiem se na sefore na mum so. Osie se na sefore na mum so. Osie se na sefore na mum so. Osie. Me kan ya 3 days 2 days 4 days. Merci. Na sa mpaka ni ndoko ne nko floka se me de bayi ne hyenko. Afi no mu yem hyehye. Mo se afi me, o se me ka se na sefore de so se me ria se be mo ye wata wa bomb pa se emmam. Me ka se bi anye de yi. Wo beta se cry no mo ni so ati wo mo. So diyifoɔ bia ni ho me kan se do soma me ni monyam wo ba me nche bia so ya dansini obi oba me nche bia ya dansini righteous bi amantem na yamfa kwambɔne susuntia ka o man ni be hu de me ka ate ase hwɛ yesi bi ni MPP be ba ndisi be ba no hwɛ ende se etefra wi ase we kwa we de ya we be de we be ba mon chi se de Awurade sika sase eno ye ntokwa no mo kon se de oja opre ko ha e ba na so nye bia ye de edi hwe enti asofo no na madifoɔ no ye nsaso enne ma mo ho tema Awurade Onyankopɔn soma obi se ye difoɔ anipa no so onye bɔne sa su na wo su no Onyankopɔn de awo no sa nya me su no eno de ma ye nye de be wo nipa ye ne osman no da bia bo se ye hwe se be ye nipa nye bɔne entia de kra ne yofo ye dwumani obe ho anwade ne nsenkyere ni bebre ndosi Osefa Aaron ne ma no bra hya ntomadana no fa bra hya ntomadana no na dware wo na fa nsuo dware no na fa ntade kronkron hye no na fa ntade kronkron hye no Osina sira no ye no kronkron na sira no ye no kronkron na wonim sofo kan biem to aso kwase edunan no Osina fa ne ma no nso bra wo wi afa Aaron ma so beka ho hwe so na hyehya won ntade na hye Aaron ma so ntade na sira won wo se de wo sira won agya no wo no yo ne omo ne ma nyina ahye wan ase Odiyifoɔ Mosi Razore na de ni breka Nyankopɔn asem se wo ye sofo a wo ye diyifoɔ asomete osef adana Musa temu aka na fo aka no eno na me se wo de ya wo mompa na bonsam ase eza bonsam se ne ho odene nyame eje wo kura no a opese kyenkyere a wo kɔ nafa do be ya de bi abo se ugu so a wo ye nyame dwuma wo wi a se na wo ye papa se ne kaifa adana wo beka Moga se Nyankopɔn ne na kwa ne anase na dwuma ne Jesus Christ Yesu Christ nyam a mosim se Awurade Yesu kwa ne din hia me sem bobo se agya na pene ne hia nye ne din de onum se efuma mo samma ka kire me se efie bosom baye ahomone wo a wo se sofum ensomete ne self diyifoɔ ensomete ne self ma sofu ene Nyankopɔn asem ne da ho ne se Mose wona dware Aaron dwira ne ho ne sra ne ho ne hye na atade
na ye mame awurade meme no ho na ye ahomone na ode kasa Ranti Kristo na omo ka ho asem omo ho asem na omo ka wa ya ahomone na ode kasa na me ba ka se hunu se wa fom awurade a na wo bodi din sa be hwe ona mani age mimi su ma se wo ya patapa na ko wu mani ba gia ma sa akopim so be wa kwase ya tena no Yesu Kristo ka kire wo mu wase mo bebi sa me na me so bi sa masem a munye ma no me kaso a munye ni Elizade obaye on sa no munyina ewu akọ hu de wo wo ya patapa sa dia eze me de Nyankopon asese wo do so yese fakani apa sore o sore na akotena TV so a yeso ba betena ha nakwase wo kire mu a e be kire mu ndina me nton wo de nton sa me na nton ku me nton hwe be mu afode ho me eso Nyankopon maracho TV aba o de be kana temu sem na hene ho asempa ne ba ko Kristo do ho asempa de akire enipa wo na oye ne dia wo nya ne dia atena wo ba bi izenye nipa nya na Yesu Kristo dia ndo se fre Aaron edunai no o se na fa ne ma no so bra na hyehyɛ wɔn ntade na sra wɔn wo sɛ de wo sra wɔn agya no na wonimi asɔfo Aaron meso meka papa no mo nya de oni asɔfo o mu nyina ba hye Odiyifoɔ mu sase kan to aso osina won sra no nyɛ wɔn da asɔfodie sra wɔn anya oni sɔfo da kan kɔ osina won sra no nyɛ wɔn da asɔfodie sana wo sra wɔn no o sra wɔn se da bi obedi sɔfo sa wɔn a wɔn to aso nyina mu wɔn a wɔn to aso yɛrɛ wɔn ma no wɔn bedi sɔfo edunsia no osina Mose yo sɛ de Awurade hyɛ no no de wɔn na yɛyɛ bache Odiyifoɔ Mose Odiyifoɔ Mose Nyankopɔn akoa ɔyɛ sɛ de Awurade yɛ de hyɛ no ɔkyerɛ Aaron sɛ ɔnyɛ de ma Mose dia na ɔkyerɛ Aaron sɛ ɔnyɛ ma Mose Odiyifoɔ ibidofo bi ka sɛ sɔfo mabia Odiyifoɔ mabia ma sɔfo bi aso mabio sɔfo bi antimi mabio ti asɔfo sɛm ni nyina ne ya toro asɔfo sɛm ni nyina yɛ naada nakwase eze nipa wo ntimi nsɔde prekope so kwa podi sɔfo enye ye obedi sɔfo wo wankasa wunya nsɛm ebi to ka afa me se ka afa de minya ne dini boda ebi to no eba to kaifa ebi to no saa na eba to Odiyifoɔ atwam a asɔfoɔ so ayɛ dɛ atwam ade nkyɛ Onyankopɔn nam na ko Odiyifoɔ Mose so na ma asɔfoɔ so yɛ dɛ ɛbaayɛ unim Odiyifoɔ Nyankopɔn ne sraye asɔfoɔ ɔnam Odiyifoɔ so ne srawo eti Odiyifoɔ ne asɔfoɔ ntem no ɛte sɛ mampani ni ministers mampani no ɔman ne yi no na mampani no so yi ministers ne tem bia wo sɛ ɔmampani no ho ɔdene se ne ministers wo yɛ dɛn minister bi timi no ɔmampani no ho ɔdene nyɛ pɛ ade ntia mampani ni president no ɔman ni nyina na yi no ɛna ɔno so bɛpa minister eto ɔmampani no nam ɔman no akonya no ɔde ma no ɛna ɔnam saa kwa no so a wɔyi minister de saa no Onyankopɔn ne asɔfo Odiyifoɔ ne asɔfo no ntem no ɛte honhom no ɔde ma ade nyinaa so mfo Onyankopɔn de ma no nko Odiyifoɔ no na ɔnam yɛ nsa so apa asɔfo kisa adifusɛm twam a asɔfosɛm atwam na ɛnɛ no
Odiyifoɔ na ɔman ne asɔfoɔ no nti na amɔ mo yɛ sɛ da bi odiyifoɔ na yɛ de atwam ane kato behia me roda no behia me na yɛ ɔbɔ ne agu kantem so wo se sasoa no se be koti sumponi a wo de wo wa sa wo kanya nkɔpa asɛm na baaburo kwan so kyerɛkyerɛ baaburo kwan woni baaburo kwan nyankopɔn mmra nsɛm wonum na kwan wo na sere me sure so kyerɛkyerɛ nyankopɔn asɛm sia me sure na me su Odiyifoɔ da bɛda ma nyen kuto ni nyadoafoɔ ni bio di asɛm wo mbatimi aka me se wasoma me atada ebe hwɛ mo saa yɛ nkasa bere no tuba de ntia yɛ nkasa ne se they say Proverbs chapter 26 verse number 4 ne emie verse number 4 ne se emu akwase na gimisem so na wa anse wo no verse 5 wɔsi bu akwase na gimisem so no wanyene ne se onyansafoɔ akwase kitore na mo keka na se mansore ama adekwa kwa te se de mo kan ye rekore munnim de mo keka ekom na de mo muni adwuma ye oman Ghana sesabo abo oman no de aka Nyankopɔn adwuma ukọ school ye na timi kenkan a na so pe ba bia tena no bi na mo ye nti ɔse ɛrɔ ɔma no nso fɔ mo ka asɔ mogya ho nti ɛrɔ ne ma nyinaa bɛhyɛ ne odiyifoɔ mu saase wo se diyifoɔ bia ma bio sɔfo bia so ma bio da nti wo yɛ sɔfo a ne esu ne twa adwena wo ɔtorofoɔ nakwasɛm ebia wasɔfo ne firi wasɔfo die no wo da wankasa wo kra wo ɔtorofoɔ ɛyɛ sɛ nti ama asa asɔfo ayɛ proud bi na me so asɛ sɔfo kɛ diyifoɔ ne wasɔfo hu do Nyankopɔn pɛ da Nyankopɔn soma ne nko diyifoɔ ame ama sɔfo biara hu do Nyankopɔn pɛ ɛyɛ saa na ade nyina somfo Nyankopɔn ahyehyɛ no ye me asɔfo akɔmbɔ ne aminim no me hwɛ se na me su me hwɛ asɔfo a na asɔfo yɛ mmɔbɔ de beti ye wo me da bɛyi de enti na me hu ne saa ɛna no de ɔba me nsra ne nti ade nti o ma hu aso ne asɔre no asafo na kwai hwɛ kakakra to waso ɔsinamo so yɛ no sɛ de Awurade hyɛ no nyinaa hyɛ ne sɛ de ade nyina somfo Nyankopɔn hyɛ no no sara na ɔyɛ edunson no ɔsina ba sɛ afi ɛtɔ so mienu no osumi da edikan no tenabea no ɔsina ɛba sɛ afi ɛtɔ so mienu no osumi edikan no da edikan no osi tenabea no na Moses si tenabea no na ɔhyehyɛ ne nyinasoɔ na ogyinagyina ne ntaaboo no na ɔde ne nuamu no biabia mu ogyina da na dendenden kɔ na ogyinagyina ne nsisimu no adum ogyinagyina nsisimu no adum kron no ɔse na ɔyere ntomadan no kata tenabea no ɛso sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no bachan ɔnti Onyankopɔn asɔre ne nyinaa no ɔnam na kɔdi fo Mose no wɔyɛ dɛ ɔsi asɔfo nka ho so sɔfo nka ho medɔfo ɛyɛ awo wosɛm adiifoɔ nti amase sɛ nyam adiifoɔ na bɛgu mu no amo Nyankopɔn na kwan ene magu ase adiifoɔ ni asɛm bi aka de aka adiifoɔ a na bɛtɔ de aka de ama me bafodie be hu me de aka adiifoɔ ani wɔno bɛfa nkrɔfoɔ yɛ so a no mo fa odiifoɔ gba me to wo do pa yɛ ɔba me mo ɔpa me ɔba kora wo hu me yabi masama ye wado me obi amede makwa na sisi no bon sam kura ya da me o se o se na ni ati na me smart sene no KRISTO a o suma abenti na no de na o ka kire me o se mama ni nti sa abo wo bi sa akwa na wo share odi fajima obi amede akwa na sisi no ba bie no afa akwada I tell you, a person who never be a ne kwamba da baby. Wouldn't nipa na ne masiano.
makwan baabi a mede pono sisi no kwan na baabi afa wuram de yɛbɔ ɔpa kwa oba abraha obeba ma kwa boa sa befu ho na bon so na oboni nyakopon na ho so oboni hwagu tri sa fo na wote aso dem a kafra ase wagya onan gu ho wa na ade awre ho be sa sori akofie I tell you baby me free back to so man akodi fo mo se yire entomadan wakata so e de obi ka kire o se difo bi amabiemu a osofo bi amabiu etietia osofo bi a okasa bia mo hunu se wo yare no nkontwe no de kasa o yare ya chinyegye osofo bi akasa difo bi amabiu a ode ne nkontwe na kasa o yare ya chinyegye onim de okeka wanya adwuma anya wo Ghana ha to yare ya chinyegye eno ode keka sa ansam Matthew chapter 23 verse number ODB ne kanye NOKWARE ODB ne kai Matthew chapter 23 verse number 34 Matthew nguma no eti aduonu miensa ichi mo ye aduasa miensa eti fa asem no se Yesu ka atwerefo ne farisifo ani Yesu Kristo ne ka atwerefo ne farisifo ani kama minchi ose awo ntiama obeye dan adwane 34 ose hwe yenti ye ka okaba fufuro ose hwe Yesu Kristo mi wenu mu asem ni o ose hwe yenti resuma adifo ne anyansafo tieo Yesu Kristo enne obi sesofo ye broda wasi difo bi ayede yi emma biu ena Yesu Kristo na so na wo na bodi dina kan mani yede atira mansan no amion so wo ye correct no sa Yesu ni se hwe enam ne ebesisi de bekoso ne bone ntra so ne amuyo ne nsamone ne de ebesisi nti yenti resuma difo ne anyasafo tie wasi mesuma hwan adifo wan odi ka bodi dini adifo wan na ka sei onyankopon de wan onyankopon Yesu Yesu Kristo mi wura ne se de ebesisi wasase so nsamone ne amuyo ne achiwa de nipa hunu nti awiye yenim enema besisi nti ne nipa hunu achi akwanti yenti resuma difo na Kristo Yesu o sha asofo na kwambone ne ade a Yesu Kristo ne asuafo ne nam ka bifo ho asem adentia eye bose eja osoma no wadi kan emos no manetimi ensane yi munso se ade nyina asufo nyankopon no onye bibi agise woyi na gina di se nko adifo oba ne bae no osoma me semra na se adifo no dikya se de o kano eye ne kure se adifo no na ja ne soma wo mampa o me kan se mo a se adifo na dwuma fatimo mato no na ne de ya bae foforo odifo adwuma se ense adifo na dwuma eto fapem daga no so mi wura Yesu Kristo die so mo de ani firi hene ahoya na ye libre ekoma sofo ne brothers koma sofo adwuma nya mo anya adwuma nya sofo ene brothers mo yira onyankopon man ne nwae no mo bo won pete mo nsuna mo ntwaadwo ore be ho dabi ne mosu se de mo de mo nsa be si ayewom ubedidi na wasankwa na matafre mo nsa dabi ba mo be num jasensio na mahome be danija aduane asofo ne brothers oye kase ni wura Yesu Yesu Kristo awoso menene se ene odi ebesi nti yenti wo soma difo wo so si difo bi amabiem ho be le ma de kasa no ho be na de bo Yesu dine no Yesu Kristo se ni obo medini na won kuntia de maka no ofiri me na de obo medini wo kuntia de maka ne de o se de pa no wo ye bonsam dia ndo ka so nya mesi Kristo unum ye wo
asumasɛm ne ntasɛm wɔ wobɛbɔ yesu so na yɛ bɔnsam dia Yakob Sakai fa han na sɛ wo adi na no mobɔ ɛso no mo yɛ hwan dia ɔmo na Yesu Kristo frɛ wɔn sɛ anifrafoɔ ne nkwasafo ne nyaatwomfoɔ no Yesu na wodi ne dia wɔsi ne ho asɔre da na wo so yɛ sɔfo panyine no wɔse masoma di ɔka soma ne ɛbɛkɔ so wɔse masoma diifo yɛnti Yesu se mesoma diifo ɔse diifo bia ne hɔ bio adiifo adwuma ba wieyɛ ho bɛ na mo di broda no mana de mo sɔre ne brɛ mo nkɔ pere na mo no wadi sifu mo ama mo ya atrofo ɛne Kristo atamfo asɛm na no ho de wo de mo nyame amasɛm sɛ mo akɔ school wotumi kenka so de nyɛ kyinye adamu bɛwuo no we shall see mo ne wɛre no ma ne mo asefo adamu bɛwuo no ɛhɔ na awrɛ ho ne wɔ tintintinfo Yesu Kristo difo bi amedem difo bi ante asɔre mana de sansam ne ma mo ho bɛ na de brɛ mo anasɛ munim sɛ Satan so ma nipa asɛm ma ne ka na no ma Peter bi kan ɔsɛ mparo so obewu Yesu se furo ko Satan ti Bible kwan so no wɔse difo Yesu se mɛsa so ma difo de mo kan na bi na mɛka kyerɛ mo no Bible kwan so no Yesu se mɛsa so so kwanso difo bi ama bi Bible kwanso ni Yesu se obesa asoma de difo asa so yɛ kɛse ase ni Yesu ada ne yɛ bɛ o de ɔse sɛ me yɛ trofo a me se fa so yɛ broda o so yɛ sɔfo fa Bible ne bra me ana ma kwa fa Bible no bra fa be yi maten o makwai ho ne fade unya mra ne de bɔ me a magya Nyankopɔn dwuma yɛ difo adwuma na me kasa kyerɛ Ghana fo nyina menim de me free do soma me Nyankopɔn asɛm Kristo soma me ti madi so awie madi ni nyina so nyame asɛm bi nya medene nyame asɛm nyina onam honhom so ɛna ɔde soma me ɛte sɛ de Ghana aban wakɔgye bosie fra mo no ne dollars na yɛde ba na yɛfrɛ ne sɛ finance minister dollars na yɛde ba ne saa na gu container mfeefee ne yɛde ba saa oti edi ase wisi no finance minister na yapa no nso mu na yɛde kakra bi ade tani nyina gu na bam but so te ya ase wisi na wusu onso yɛ ne kakra bi ade te sika ne epo de di nyina na bam na guo to no yɛ ne kakra bi saa na odi fo jabajan Kristo soma amiti na sem wayɛ me nyɛ bɔne Israel Nyankopɔn hom wɔ so soma me awon to so ni pankyɛn ɛsɛ ma senka wan fa nkyerɛkyerɛ me ye kana mu nyini ya no afa danse ngoma adanse ngoma no so mu kura bi so difo bi a mabie mu a Yesu Kristo se ye nti me soma difo Yesu osofo bɛn broda bɛn na wa asase so na ɔyɛ kɛse ase ne Kristo wo betimi aka sɛ Yesu asɛm a waka na wo betu agu na wo de wakɔno ne watenka ɛne wamim ɛne wadwen bɔne ne waho ɔyɛ ne wani brɛ a wo de kanya me asɛm wo de aka Yesu Kristo asɛm ato atwene na wo he na bɛfa wo ho na bɛgye wo Odiyifoɔ adwabɛgya me mentawo broda sɔfo mentawo o se san wadwena ye ma wa se san so na wo so hunu wi a apatu pre o de ye da ase adansuo beto no ehɔ na abehunu iduru June July a say yi August September so a ehɔ na abehunu enye da ya atemmo na mkwan so a eba na da ni duru a you shall know o de na obetimi ada abinim abe power ni achi aye so okese ebere ne da ne beba onye kese ansiri mi wa Yesu se ye ntimi suma difo kan to aso ɔsehwɛ ye ntimi suma difo ene anyansafo ne atwerɛfo aba mo nkyɛ pati
Jesus obaso mama ye de abaye nche e say adifo bi enu wa me say nia mama soro na mo ye nyansani bi anim nabi uranti na omuka ndi omuka kan obi a onum nyansa nya de enim na nyansa na ye mienu na no progress 10:9 say nyansa fiti ase na Awurade suro eti nyansa Awurade suro manka se nimumu mototo mo ho adu nyansa wase me suma adifo ne nyansafo ne atwerefo adifo ne nyansafo ne se adifo ne mabiam dia ene asase weso nyansani we ya fe won se de mo adwe keke Nyankopon asem de mbawie wo be yi difo bi a mabiam na yensimi suma difo aba yeyinti yene na meka se yensempi nti onsembi mu enti yene osome na oda na bi adekodi enti e kire ye yeyinti yentunu bi no osome ame no de modru ne de modada nipa koduru no yenum nti bi eno yenum nti bi no yi ne ho di kire me na no sitini suma difo ene nyansafo ne atwerefo aba mu nchen lisadifo mabiemu a nyansani bi a ma asase so biemu na sei saa so na asori amoye no nyansani bi anya de yi enim eno so ba je ne sei ena wan kasa ko so ho kasa no nyansa ye de yi abo eno so ba je ne sei ti yemfam chire Nyankopon asem sofo brother mpa chew yemfa school e chire Nyankopon asem oya sa obedu kero oya sa obaku atia okra me se bible na da ho no e mankwan esekum mransem no wei so sem wei adanse ngoma wei e mankwan esekum wa he ya betimi afa na kum sekan ye di ye aduane ma nipa akomato ne yam se na asekum eja ye de ye aduane ma nipa akomato ne yam jakro na asekum to se na sem yuja ti yanko mu uti nwa gwo kete be wan hwe ya ade ye nkwa no ebekum ndi ekiro se Yesu Kristo ade nyina Nyankopon ba no se ade ne se ye nti masoma difo ne nyansafo aba na se difo bia ma bi difo djuma ba wie ya nyansa so ba wie ye de bayara ga so de ne ye no da sa so ye de adifo djuma na ba wie ye dia ene nyansa so aye de ye ba wie sofu brother ene ekiro se asem bia wo keka bia no de kan nsɛm fatam nakwasem o de kan nsɛm a ehurumu ne ntiase ne nyansa nyade enimumu awieye ye beto aso Nyankopon ya adom Nyankopon ya adom kyena yekosi ada Odiyifoɔ Benjamin okumasia edwoso ekyen kurom aye righteous city fana mba na wo TV na se no na ene omon kasa ombe kire okwan no watimi ne mi ehia ene panimfo ne kire okwan no watimi ne mi ehia ye open kwan ne ohom yama ne kra do person ni Kristo nante yi asuro obetimi awie peye wo ni Nyankopon pem na odi enigie efri Kristo atena asase so Yesu Kristo mu se onsuro na afedi otimi di bone so do peso oduru sa mpempen so no sa nkofo mu nti na ekrimame enya okọ asori asem a asede onso okonso wo se nsori adoso agro na mudi tu Nyankopon ya domo kyena yekosie da nkwanso betimi ne mashia o kyena yekosie da
nyame adomo a omo esuma ye dey so mayenkwa ne ye tie ni ochina ene me nhia wo akyen krum a kumase ya adwusu akyen krum ba bia wo ga na ha bia obetimi ni me ahia Israel yakopon ama na honhom na ho odin na sumasem ne fa ahodie so mfiri na adamu efiri yakopon do ene na humobro ne nkaye ne negie ne bakuru Yesu Kristo mu ena saa ogie ne fa ahodie ne asubie ama na pai ema nipa nyinara obia ka ho nto chena batimi ne me ahia ewo adweso ekyen krom akumase ha righteous city Odiyifoɔ Agyemang eni wo hia numere righteous TV koso ne bo nu amane anaso on scanning the TV no ewo multi decoder no so no for the feed into righteous TV asomame na won sempi odi asomame won so KRISTO nkrofo no won so ka ho won na wo hwehwe won no won so ka ho na ne mbehia no kyena ene na de kyenye wan kasa sa wo pese uye de Nyankopɔn pe na ase na wuntimi a ekina obehia me no Odiyifoɔ Agyemang obehia me Nyankopɔn din wona bakuru Yesu mu sa fedie onso honhom ne ahoden a yede so Nyankopɔn ani wona miwura Yesu Kristo so asedanka no na me so wo hya ode ma amenti onso anya ahoden miwura Yesu Kristo won kan ho amen koso ne fa number no ne no mo nkasa penimfo ne kasa wo be kyerɛw na ne me ahia na so nwie nkan amen miwura Yesu Kristo din mu amen amen I'll put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, I'll put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, I'll put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Yesu ka say KRISTO atrofo also na be wiye brem KRISTO atrofo be sore omuni adifo atrofo adifo wu di bone kra ayese nyame be yoyi wu di bone a nyame twe waso omo se abonsamfo ye ofie ni atama o si KRISTO atrofo David aye bone ma nyame atwena so na wo maame e kya ama ba wo ye bone na Nyankopɔn ama sofo be hyira wo nyame be no nyame be ne di sa awofo no David aye bone ma nyame atwena so now your friend say papa kakariba o mami adusana na wo ya bone a wo god ya ma tunyi nsetu wo konfo na nyame asoma difo sa wo de o mehira wo ene yeso o se nyame oni David nante ye no wo ko no masasi wo me na be shema so what you can do the anyone can so why say wo de o so o me se nkura so be yo wi tie tie o ba bia san ko firi nyame ne ye de say ye bose say ebre ni ko KRISTO atu
atrofo ne adifo atrofo adifo abe celebrate se nkwa no mu nkom hye enema ebo ne nyame nka bi nkyerɛ wo mu firi hene adifo yɛ me aso sanka adifo no so gyina magina ma ka menya akɔpa no mu mahunu wo mpɔne ene adifo ho ne nipa bɔne